show some call a wapas from us. I want a Yanafo, a Busiani, and into the show said, Baffa wants my hand in the jazz, said the way Yanni, into a calling one. To Omoko, a wapas as on muscle. And now Omoko told Baffa jazz and near Ferron and Napa and all. Now, I say, then I know a day of Bosom as I be up for a chair, Baffa jazz, and that means she and Napa no, a Baffa jazz. Eddie or more echo chair, Baffa once my henny, Baffa Jim. Now, or say, only to Baffa in him said, as I be up home, I want to be a fine so. Now, Baffa said, the jazz and henny, Napa, no copy baby, Emma or more ends 90 almost signing, Baffa jazz and henny echo as no muscle. No more as no muscle, not people ever or more, said they had a pen. Na ose edaba akudi na kwame aye ene nini ano mo da sori e no nini se asai be akun afiri baby a owo no na eno mo kokko na nakwa ano e ba fo jase hin amanye eno no so e cho mo so mo nko konfo bi ani owo akumasu ne ho ena se mo nko no nko hwehwe no say akuma su konfo no e sure mo say onko bienso konfo na bienso konfo na o sure mo say onko efu ekobim bafo ekobim na ho na o say na mo say na konfo bi say na bafo asai bi akuna say akonfo bi ni entoka bi esisi o montem anu nti na be say odwane e de ekọ ho no Osi omko ye omko hu no e wo ho no na osi e ho na oso no e fa kwame aye oso no fa kwame aye nti e ma kwame aye fi ba bia oso no wo no e sa akọ e ponu se de okọ echi na e ho e na omudi en echi so edi aye echi ema omukọ baby a bosom ne kire omo na so ono no mko hu asai baby akọ obi akese bi ase ya sabe na ya prapra ho nyina sabe ano chese bi a sabe agwaje asai baby akọ empefi nti na ya prapra baby ana owo ni nyina no mu ze de nyira ani kusia miensa ena na egu sabe asai baby akọ so no say bienso konfo no e ka cho mo se mo mu ni sebe asabedi akun enfri baby ana owo no na e ho no sebe o monye ahihye emma no nti e ho e na ne nana no e ye ahihye e de ma asabedi akun bepemwa no say enipa bebre se na medi kanka enipa bebre ba asabedi akun no bepemwa eno na nam so ma yade ya openi yade ya na busia ano mu free twede a sebe na ekire na wani mu a ewo omoso ya pata ewo omoso a sebe o mo bepe mo free asan we bi akofon na eno ena ma sebe openi yade ya emo ena mo bepe free asan we bi akofon na mo betina o mo nchen na o kire mu se openi yade ya na busia na sebe o mo ya asonafo mo se na na ya jewa busia no so e ba betina o mo nchen no mo je sabi no mo ye aduanafo na nso o mo ni o mo ni emoja no se na na ya jewa na busuafo se no mo so bepe ayarisa efa kokram ho na ejiro se emwa na sabi ada asabi bi akonde boa amanfo no na edoso na nye sabi kokram ne patano ko a sabi obi ana se ope awoa na asabedi akoso tiri bua no manenya ema tumo se no sa sebi aba atiwa ho se mo so mo se onya no se mo sa tuna se I want the free asabedi akwa ya grei eba ya na ni din ya asabedi o so so no kwa asabedi akwa ya to yi eba ya no din ya the din yo we put asabedi akwa freedom survive for any of us are there about going to try so we finish survive no
wọ́n fọ́n náà sọ̀rọ̀ bíbí àfọ̀. ọ̀sẹ̀ bíbí ayé ló túbọ̀ ọ̀sẹ̀ ẹ̀ náà lọ́kùnrin náà bà káàsì bíbí ọ̀bà. ọ̀sẹ̀ sẹ́wọ́n yìí náà jáde hẹ́n náà di báyìí. báfọ̀ jáde náà di báyìí. ọ̀nù àná kò ṣe mọ́ ní yàrá ẹ̀yà ni mo fi ti àṣẹ báfọ̀ wo ebe di adìẹ ní ọkọ yàrá ẹ̀ ọkọ àgbà ṣe di wà bẹ̀ wọ́n ní mo pẹ̀yìn ṣe bí ẹni mìíràn kyẹ́ àṣàṣì ní mìíràn ní ẹ̀ka. ọ̀sẹ̀ ọ̀nù àná yẹ kó ṣe mú ní yàrá ẹ̀yà sẹ́mi kọ́ ọ̀bá kó yí nínú ìbọn nìyẹn báwo bá yẹ wọ́n sẹ́mi wàá fún ibà sàṣẹ ní tiẹ̀ ní ẹni ìbọn ní kyẹ́ àṣẹ mi nù. ẹnna ẹnumu ni adìẹ náà bá bọ̀ nso wọ́n tún bọ̀ so onímù pẹ̀yìn ṣe fi kìkìkì ní ọ̀kọ̀tọ̀ sáà nà. sèbá fọ wọn tún bọ̀ ṣe onímù pẹ̀yìn ṣe kìkìkì ọba àkótó ṣe wọ́n tún bọ̀ ṣe à wọ́n mú. àti ẹnu nípa ẹ̀dẹ́bà ẹ̀kọ́nfọ́ kọ̀ọ̀kúyà dẹ́. sọ́dọ̀ nípa ọ̀dẹ́bà ẹ̀kọ́nfọ́ kọ̀ọ̀kúyà dẹ́. wọ́n ní nínú ẹ̀fẹ́ ní mọ̀kó. nínú ẹ̀fẹ́ ní mọ̀kó. wọ́n fi dẹ̀nkyẹn ntó. wọ́n fi dẹ̀nkyẹn ntó. wọ́n nà báyìí. wọ́n kura ẹ̀bọ́sọ̀m nkàbísà. wọ́n yà asúnafọ́. wọ́n báyìí bàtúmọ̀ ahẹ́ wọ́n ni ẹ̀kọ́ yìí. ẹnu ọ̀nà bẹ́ bọ́ọ̀sì àǹtẹ̀yìn àmà ẹnu ọ̀sẹ̀ kọ́pẹ́ bẹ̀ẹ̀bi ma. àmàǹkọ́ ẹ̀tìyà ni jáàsì yẹn ní ẹ̀fẹ́ nà nọ́. náà wà asúnmá so. náà ọ̀sẹ̀ fa ní kọ́pẹ́ bẹ̀ẹ̀bi mọ́. ẹ̀họ́ na wọ́n mú kọ́ta yẹn ansa na nípa kọ́ ọkọ̀ ọ̀nù ansa na. ẹ̀họ́ ansa na wọ́n mú tu kọ́pẹ́ bẹ̀ẹ̀bi wọ ewúrẹ́ mu wa. dua bi esi hɔ da nwoma na ne si hɔ. so ɔhɔn na sɛbi yɛbɔ dɔɔso nipa kɔnɔ na ɔmo kɔpɛ bi ogun hɔ no a ebi esi hɔ fɛn da nwoma. ɛnna hɔ na ɔmo yɛ sɛ ni da nwoma yɛ ase ne yɛ bɛ tira. ɔsɔ hɔn na sɛ mo se da nwoma se ne bɛ tira. ɛnna maa no ba yɛ da nwoma se da nwoma. ɔsɔ sɛbi ba yɛ ɔyɛ da nwoma se da nwoma se. nti edin ne sisan. ɔsɔ edin ne sisan. baadu ahe baafo awia. ɔyɛ sɛbi baadu ahe baafo awia. baafo wo nana nanim ne din. baafo wo nana nanim ne din. wonim deɛ ne yɛfrɛ no abaniwa. ɔsɔ yɛ nana fɛ wo deɛ fɛ na abaniwa. baafo awia ne yɛfrɛ no abaniwa wonim. ɔsɔ baafo awia ne yɛfrɛ no abaniwa wonim. wonim ho boy. wonim ho nyinaa baafo. yɛfrɛ no abaniwa. yɛfrɛ no abaniwa ɔbɔ awia. ɔno 1801 to 1825. 1801 to 1825. saa abirɛ deɛ din no wɔbɛsesa no ne sɛ. bonsupanyin wɔkɔ mpoano ko. bonsupanyin wɔkɔ mpoano. wɔkɔ mpoano ko a. ɔsɛ bonsu wɔde ɛyi akɔsi nsuom. ɔsɛ wɔkɔ atugunim ɔsɛ wɔsɛ akɔsi nsuom. na baafoɔ ɔno ne bosom yɛ kɔsɛ ne sɛ mi wura atwa saa ma na mi na mi di kan ti boa mi na mi kɔba na mi yɛ animonyam ma. ɔkɔba yɛ no ɔsi bɛdi ako wako ama asantuma edi nkunim. ɛno na nkabisa ɛbɛyɛ bɛdi ako asantuma edi nkunim. yɛ din a ne da soɔ no no. mo kan sɛ mo nya deɛ. na jaase hin na kɔfa ne nyinaa ba nipa mmienu a ka kuya kyɛm ne yɛ agyɛmfi nyina wɔn yɛ ayifoɔ yɛ fɛ sɛ aduanafoɔ. wɔn a de baa yɛ deɛ yɛ asonafoɔ. eti deɛ ɔyɛ asonani wɔ mu wɔn na akonnwa no wɔ yɛ. nti ɔne deɛ ɔyɛ asonani agonafoɔ no mmienu ne ahyɛ ase ɛnyɛ wɔn a deɛ ɔyɛ asonani ogyina ha sese wɔn mu na adeɛ no wɔ wɔn. ahyɛ asona tuntun mu a ɔyɛ asonani no. ɔnana ne adeɛ moko no ɔna ɔyɛ. ɔnana ne moko no ɔna adeɛ ase no no. nti wɔn ne deɛ yɛ. so ɔna ne deɛ ɔne wɔn ayɛ no ɔne yɛ deɛ ya. wɔn mu ne yɛ deɛ. ɔna sɛ bɛ kɔjɔ lɔbɔ deɛ aba ewu akasɛ mɔtò bɔs wɔn hwɛ na wɔn ba deɛ to bi yɛ da nsɛmɛ na wɔn bɛ sɛ mo sum no asɛmɛdi akɔnɔ mi de ebi si bi ansa ansa wɔn paadi na ahyɛ de aka ɛbaa yɛ ɔmo sɛ baafo sɛ asɛmɛdi akɔ wɔwɔ yi ɛno na sɛ bi ɔmo pɛ sɛ ɔbɛka wɔn ni nyama de a ewu ahyɛ sɛ bosum no ɛde bɛ kyɛ ne kɔla na bosu bi esi bɛnni ɛpaadi akyi yana bosu ne ba yɛ a sɛ bi wɔn bɛ di si sum akɔ na deɛ ɔnya ɔgya atwa soɔ na ɔsɛ sɛ na ɔma ka bebree na nso wɔn deɛ sɛ bi adeɛ ase na wɔhwɛ
ɛsɛ dɛ ojú ma ka ne deɛ kuro ne ɛba so deɛ to ba so obi a wɔbɔ ne kuro na ɔkyɛ sɛ wɔn na akonnwa ase no no ɛna kò bɛ ba ha no mu a ne wɔ ati omi nyinaa báyìí na wɔakyerɛ akonnwa no ase afei mu sɛbi ɛna kò mu ase a wɔn yɛ asɔfo aduanafo deɛ ebi ti wɔ hɔ akonnwa no ho nti musu kabisa ɛna sɛbi nana musu bɛ nipa ɛso ti no nana bɛ yɛ asɛnbidi ako sɔɔ ba ba ha. Aduanafo yi ni nka mo sɛ ɔbɛn wɔn mu ɛna wɔn di a ɛkɔyɛ na mo kyɛ sɛ ɛna ba ha ba yi wa ɛna mo kyɛ ɛna nfɛm ɛna aduanafo bɛ numu ba aba so na mo ba so bi a wokɔ na mo di na ho a aduanafo bɛ numu nifo nti ɛdi ɛna yɛ bi kei mo kye ano ɛdi akyɛ mo mo ti de bi a ɛwɔ ti pɛ ne ɛso de bi a ɛdi akyɛ mo to mo de bi a. Dàbò yẹn lóbi ẹjọ́ bíi àmì yìí kó bá bọ̀ wọ̀ ẹ mẹ́rin ni wọ́n sọ̀rọ̀ yọ̀ọ́ màkó pàmùrà náà tó kó di pàmò àbálẹ̀ yìí wà sẹ́bẹ̀ ọ̀fẹ́ náà tó sọ̀rọ̀ tẹ̀ náà pẹ̀lú ẹ̀dẹ́ yà ọ̀dà sí gbóló ẹ̀dẹ́ ìlú wá sí ìwà ọ̀sẹ̀ ní kúrò ní ẹ̀ka àṣẹ mọ̀ ìtúsẹ̀ kùsù gbóló ẹ̀dẹ́ ìlú pàmùrà.